Binti menyama obida. Nkwaje ho adwuma. Binti menyama ena nkwaje ho adwuma so ye obi. Ntina Yesu Kristo mi jawa kuma chia mi bom. Wankasa abetina se obi bi mi anam ayede aba. Nkwaje ho adwuma nyenhye. Ntina nkwaje ho adwuma no ka na nipa bibiri tuju watem adenti enyenhye. Omaya ye asase ye man hyehyɛ na yenhye. Ye man hyehyɛ wanya sisi a bitua so eka. Kristo ye de wahyɛ bra ma nti yenhye. Gane ni petu tumeka tunyakopɔ bia ba ye amano onfa opɛ ma so ya kusisa adabi wura na ope no woda so na mu dabi betimi do ope na tena sia na wu anu sɛ na wo ne ho wajase wo wie no ne sɛ na wo ne ho dieda asefania se so na me hu bro so dum ye na no pay you FNC bank kada Christian fantastic food so na kokonsha ya mfa ne kan ko na hwemana na kan no ne kama bibia nko so na kan ne FNC sanso so na FNC magazine no auto pass nso fa jemfie kire ho no enso tumeka ne ko na Twitter no Honda no dai no adie bi ehim adisi obega ma me say oton Ghana fo nyina pesemu sene mana oton free Japan Korea America ono apem ma kitran fa adie ase no mu se dima wa no dia challenge mo sampa wa isi no so de no kodi Ghana fo kan sanso so na ofie direct so Ghana ha osawa na ne de eno mefira mo no English London Federate fu shiraw ono so no djuma no ade a ya do ma ye bre o Ghana ha no odofo bia ya bofo ye panyi udofo bia de na dia ba na obidura ye de door service frewa yes wo te hene bisa wa munim ho dadaw say ede no ma ne ba no bibia wo no ma no na imum ye confirm mu dia dance ye wankasa ukire ya no mana bro Ghana ba bia mo ye no msi azanfo no ko adwuma ye aso so na friend say kinadis enterprise water tank no ene water coolant na ka fine mono chia yima wa so na o sa goes we ni aje da bia na mrofo na yusu 17 years bia de mrofo na yusu 17 years ene ton ya se dia mono chia juma si agasa yankopon shira kinadis we ni aje koso magazine mo temi se gemfie kire ono wa na kinadis mesi opese yakoni abedi insuni ya o de kana wo yes na ye dwuma light ye engine ho insuni nye huruse bia ukobia untime nko nti wo boa ma fence ni pa onse di papa na se wodi sikiru twahi ade ko wo so de dis to fence ese ne wo de sana ka musu no na disco fa wo dwuma ni na me so ye doctor nyanka bia wodi aputini pa ye mreboni akarawa nsuo sem no oyimo dwuma kese kore ni kokuri do so magazine no moche se jemfi na Madoris enso otonton Chensen I restaurant guest house mo several people fence eyasene aponto asena badinto aseno munyina mo konema ide sa aponto di manage okwa obi bia mo ahwa bonso ogwa home wo suda sa de no be Ghana mo bi na fe akasa no wani atimi age ade na jare nsem so de nsem oba mo kunu no ko Chensen ho nkofa continue fa sere betri mu aso bia se enyefe sa be mani die aduane nyina no usu ne yam ukobu se kase pe na dane tokwa de ko se o mani nyina ato no mama Doris de ende be wo no ayi so frɛ no 0553 42 26 90 0553 42 26 90 because this is Central Market mo ya body adwuma area ya fence alaba na ofreno obechirona mefuo ukoduru na nse krofo enchen no kese any pictures about for kutu bia ne kama eda Yesu ase so nam ne so na nenso am yakonya na oguye mobo na wadom ye na enenso obefa na humogro adom so boy na kwama ya fa so de me kan no fa ni se
we are se be bia nipa nyina abone ne aduru Sodom ne Gomorrah na nipa no etra so yes nipa ne tra Sodom ne Gomorrah abone fosem no ba se ye hwe se nsori adolso ne nsori ekoso a wa hwe ya be ka se nipa so nyame Mrs. Sadia and Israel for no. Now we are upon them, not put an sorry fee, because I am sorry fee. Or no, I mean, I shall as a part of my day. I got an asso. Tina go buy your money in a sorry fee. Then so, mine no yenti. When you go pom, like a such a mine cocoa. I thought I want what was to be no mine car. A power silver. A chimon as soon. So yeah, yeah, brace on the same thing. I said, Sodom. We are Siashasiano. So, Obia Bonnie, a woody piano. On Pesel can a bonnie home. Asem. The old boy, Jamane, dear, oh, yeah, new ma, and San Fatabino. O count to make us away in Crash in Yamasamka. Then said the old boy, Jamaica cry or tears, yes, it can say, Ujan and the Jama more, Obo. So. Okansa ensa we ho asem say pensanom de ono mo nsa kwawe nsa ne de obi bia ba de obi club to say nya sa na ekanya nsam ono kra be sa ka kire say babru nkasa ntia nsa eya sam kitwo o yes di for the beje mesim hwe nkiri maya onyame bebu otan o yes edofo ba bia wo bia no ene na ho odene ene wo ahode de opa bia nso betimi aye ba maru fi da se da kru bi ba onyame beje wo ho odene me say on say and I know Yankopon ye friends say Daniel ko to jata menem so obi anim say den ka na jata na ni ade se ye de etie ba ye de Daniel ye na ko to jata menem wotimi jata ni ade na ho ode ne ye de efiri ni mu ama fe de na me ka say jata ye te se okra on so okra ne hu nipa no wo hwianhwian no ode ne hu twetwe no afa na jata hwianhwian friends say Daniel ho no ode ne ho ye de ye etwetwe no say Yankopon say sister ma me offer ohene you pay bia obetimi aye na nefi say na ukura wa ho odene yes but that be balance Onyankopon ye no ma mienu say okun say pe oje won kwan free won sam wa tatefo asase we so a wa ho odene asa adan na ba won say yes to me wo baabi yes adan o and na ba won say to me pa no e bi ye de ye baabi what you say sankoba say wo anwu ye nyina ye anwu na to me say de ne bo hyetie no wo de asuma na hunta na abode bia nimu no na etise jane ne nimu no eye nipa oba bebu wiase aten asasi se de wahye ho bo no a eda ne suduru ahode bia wukura mu mprempre na ahode ne badwojo yes badwojo ahode no isafani an kan wo se da no eno bere ma pa se no omunyina ahode ne besa yes so what you say wo se eno mere ma betia mu dendenden ape oje ye nanso no oje anya de ye eni ho Adami mirikatufo nyina na kokombego yes dibite so sembo tumu ne nan kokombego a me se e dia kura keto a ya wo ne nakura begina wo ntumirika ontimi ntumirika nya de ensa ne ho dan wo bia ne ba bia ko yes de ad offense ahodi bia wonya ne no betimi da ye de ope ame kawo sam awura mfisa awurade bebu aten yes enya bi bia se de nipa ye de ye peye so ye nipa ye de ye pe eye they say no ewiase aduru ba bia nipa akoma aseme they say ayemfo asem wo ka say pe no mo so bu afu yes wo ka asofo won asem say pe asofo asem wan ma akwa say geje so ahoro yes asofo no wo ka mo asem a no mo so anyanyansa no mo so aka kiro say wan ma akwa say geje they say atene no nipa no ye ni nipa no enti ase nipa nso sie na chese atene ye to nya de ye entwa nso hwe season na ye wo mu na do for di for do beja me mental da nso hwe nipa nyina nipa enti ase pa ne ye gina ye si ne se the fence say atene de eto ntwa yes obi nka obi anim na obi antene obi ba ne de Onyankopon pele se de nipa ye bia medika kasa nipa ekobu ho aten yes so ti ase ye nipa ye bia na num say afidie kura afidie ti sunsun fam
do be a fidie kura we be nyame bu no ho aten Yes. On say who and be can say any part yes here so my fam na wa be ni say no nyame bu no ho aten Yes. say na ma fidie so na ma so for so ma nipa ko say ye mu a nyame bi sa no ena na ma fidie so ma nipa so nyankwa eno so onyankopon bo na ba so ndiye ade bia wo ye bia no me dofo e say presenters yi ya na yo mo say o madwuma no mo ya de eye o kan obi si na dwuma hwa brother sister ofa ada be wo na bo se ade nyina no say de osenkafo ne kan no onyankopon de ba atemu Yes. de me kan say me dofo e ma o matiri so asase we so na wo ne ho sa Debi. Bijina Kristo Yesu mo bro no mesrew e ma o matiri bro ho asem onyankopon asem Yes. me ma sen kan de ente se mo sofo ne modifo ne de no ente se no bro ho asem pa fa mo onyankopon asem wan hwe ye ne na obeka so ya brantie e kire bi ba me se wo mra ntesem ne etu obetwa Yes. e na obeka sa wo ya baba wo e na bi ba kina bi ba wo ya baba wo pa so ba te sa abrewa wo di 120 years or said them no kura poma na so obi pia betina boboa no kura yisi so ni mu e da bi ba do ja se na me ka se e to so hwa abosomsom no abosomsom an ka se no e ade a onyame kiri Yes. do ja se ade a onyankopon kiri on se so we Ghana ha se ya ho enipa wo suba bi wo yemu na me hye nipa saa na me gene ho amente ase Yes. on se nyame na ka se di waja no na de eni obi a wanyini bia pese yebu no nyame kuro ye kira abosomsom so yempa ne fo so mbosom Yes. so what I say nyame na o ka se di waja no na ni no panyini bia pese yebu no se di ene di anya adwuma o ho do bon se o hina no akotu o se nyankopon asam se di waja no na de eni sofo anu akotu nyankopon se di waja no na de eni so what I say Yes. MP be kotu president be kotu ministers on be kotu Yes. abosomfo kura timi kotu se nyankopon se di waja ene onani na me kuro na akira abosomsom so hwa Ghana ha yempa ne fo nyina de abosomsom na ebo ho samanane Yes. Ghana ye tie yo na se nyame se di waja ne onani na se ye ne yempa ne fo ro yempa Ghana mpa ne fo ne nyankopon wa na ye panyini so ho no se Ghana mpa ne fo nyina ya tuatefo Yes. ye ba yemfo ne side kura de ana sei ye ba yemfo ne side ya ye ba yemfo ne side ya asei Yes. so what I say nti ubon so hina no asore no wakunkon otutuntuma eye no wakotu se nyankopon se di waja no nani he ohene me se nyame bebu aten na wonim me ya na ade ba kwa ya na ye me ya pa ne se won ewia so wote wa ho medofo wo ye nipa gwene ankasa e ma wia se we na da e ma na nya ben kwa ne nkatekwa ne fried rice yo e ma ne nye goda ne gini se nko o e ma ne nye ma na se me ma sem nko o gwene so free ba bi na ba ye Yes. adawo ma me wo kura no wa hunu da no wo betena asase so di boso memiensa na ba bia betena kwa na nim ba bi kuro se ni pa betena asase so no wonyini ne adiri bedi hina wo ka hwe a onte ase Yes. se Yankopon se ye ni empa ni mfuo ni a obi anya panye ne sina urade Debi. nipa bia ni ho Yes. ya bosomsom ya ade a ekoso ye Yes. ade echi ade san no afa na abosomsom rezi na so hwe TV so a abosomsom no nkran ketewa nyina de omo ho ayade ahyem so no last time me ka se so ba ye Ghana ha se ya enya santima mu nko na enya boronko enya mfante nko na enya nkran nko ba bia be ko bia hene no bosom ye de ebutu ho na nya me se mu ni mo ja ne mu na ne o Yes. endia mo pese tina
So on. Once again I'm panning for so become be an own boy dear. Afu no mu ko to nyame de. Ba nyame kro na se won pa bosom. Yes. Ukokro bia so ade oye panyin ye wo hene mbo a. So wo hene no ye 20 years kro wona ye panyin ye de ye. Se wo ye 90 years wo kro nim na sa wo pass asesi da ya. Wo hene 20 years ne ncha na wo be ye de ye obekọ. Ultimate ka say ya wo no ye first 70 years ne ye wo sa brante ye nti won ti ase. Now you bear man na do pa kwa ye dey akotwa. What I say be Deuteronomy minimum chapter 5. Shall see free first verse 7 na yenti onyankopon tasefo asem. Ebra na ekon so nya hwe. Ebra na ekon so nya hwe. Yesu ba obebu ni pa 10. Di yana me hwe etoda. Utie TV na hwe radio utie nsem ni pa ka. Se nyame no kra ho so a wo hwa na wusu. Yes. Wo hwa na wusu. Kama mintie. Onyankopon asɛm na odi fo Moses so de ma yia. Di tro ne tie eno ne chemo ya enso. Atifi asɛm no sɛ emra nsɛm. Wase nyankopon ti haya na ya na omukotu so wase di wagya no na de eni no. On se hwa na wo. Se nyame mra nsɛm se di wagya no na. Ye mpanimfo ate Ghana ha dia tetero ne ahene ye fam. Yes. Wo kan se pe o muso wo mu ade wo hene wonim se wo na wo mu ade. Yes. Me hwem Ghana ahemfo mu ade. Yes. Nyame a me se wo ya wo betena asase so wo maame wo bosome miensa na wonim ba bi a wo ya de wo. Wo benyini ya afa de nyame ne mpe na wo ye. Ahemfo nyina sori tie nyankopon. Yes. Eno de me se ye enipa nyina sa da so frɛ ye nana. Obi ka asɛm ketewa bi a ɛnde obosem panimfo no boa ye de afu. Nyankopon asɛm se de nipa uguo no ɛno ana obetwa o. Yes. Nipa de ugu bia asase wesu betwa. Isa ahemfo na ambu nyame a nyame benya ne mofra so asɔre aye de atia won. Yes. Wọ́n ṣe de wia city e. E se nyame asɛm se de nipa obegu obi a ubetwa. What you say? Kama mintie. Ndi chemu aye enso. Enso. Wasi inya anyame foforo. Oh no. The Yakopon say ono no. Na chiri ni kwase fa bibi de ye de. Eye nyame. Yes. Ye fa bibi e kan ho say saa de ye tumi ana say bambo ana say enko bi firi mu ye de e ba. Nyame hu say nipa betumi aye wei. So what you say? Yeah, your friend say can your friend say verse 16 no na min kire wade ansa kwa ne asa ba ha ni chemo ye du insia wati diwaja ane unani on say diwaja na unani on say wo ho ba nyame sha asa ba kan se bi nyina no di ka kire o man ne say wati inya anyame foforo enka me ho ndi odi ka bo nipa kokko odi ka kire nipa wanwe won ne say se monim so na bo ade de a asase a wo ba betena so no ewia wo yase a wo ba betena no hwe ye no anya de ye ba let us say and sana the way janu na ni ye de ye mpanimfo nyina awura fie no yes na ko abamu o petumi age so kodi bosom age so de na ma bosom ansa yes odi to mi ni wie so ne na sa abosom sam no nyame ofro sam de na age ensam kura wasi nyanya me foforo nka me okoi wasi nyanya me foforo nka me ho enya ohonyini wasi enya ohonyini de na ohonyini na abosom ya ohonyini onyankopon se ade ye ohonyini ndi se enya me foforo na ye mpanimfo nte ase a nyankopon kira de kode ye yes so ohonyini bosom wasi enya ohonyini koi wasi enya ohonyini ade a ewo wiem osoro ani de ewo asase soro efam ani de ewo nsuo mu asase ne ase suban emfa so what I say wasi ti ade bia wo wiem ana nsuo m de se ye nananom ukokuro bia so ye ni nsuo mo si nsuo ne ye e fa se kuro no bosom e na bo kuro no ho bai wasi nya de bia wo nsuo m ana asase ase ana asase so ense so ba nya de ye emfa da se ye nyame yes ukokuro bia mo ye na yi nsuo bi special eno ne Ghana wie ye o yes abrantie me ka kiro me se
and found Mabosom some da the beat. or in it. Memeka say Ghana men make a hini asemwa. Makacho say a hini de yesu adom. Sana ma menka no. Yes. A hini de ba bia me frɛ na ya hini mu pie o. Yes. Me se me papa ye wo hini na me na naso ye wo hini. Ana me san fra himfie. Yes. What you say? Me na na di hini, me na na wo me maame no. What di hini kwa almost 50 something years. Yes. Wa wu na no da kwa yanya de yensie no. What di na ma fe kwa ma fo se wadi ache. Obi ya wa wanya 50 years bi ha no ba hu no wo hini da. Wo ba akokora so hu no wo hini da. Yes. What di hini bre. So what you say? Yes. Me papa so di hini almost 31 years. Yes. Ya wo me ma ni fi ba na papa ye wo hini. Ya ka hini asem wo menim. Yes. So what you say? You both can say me na no bo ensuo bi no mo so no mo di dwan no mo ye de omukom o mo so mo koyi apa ya de ntia o man ni nsuo o se ade bia won nsuo mo no emfa nyanya me mfa da ni empanyimfo no de hwe Ghana ha di ahemfo mbu awurade don sa ya ahemfo dia na last me ka sa ahemfo so ye ni adifo nyina atam radio so ye ntwa adifo na so for da ba Yes. e Nyankopon asem. What I say? By I am for the Kasani aboy mudi asi. By a candy pem what dear pie I am for. Yes. I am for the Adia dear some piano money already dear see. To talk why in fear or massa. Nipa say why in fear no. Yes. Me sham papa dear I'm shaman and Nadia. Massa say yes, yesua. Yes, yesua, mother in our bewu. Yes. No tani ko insani. 5 days na unyareda. The only man ya protection na wo ya de o ko na wo boss. What you say? The shagan ha ya tie ya masa. Nipa nyina nim say nyame wo ho. Ba de nyame aka no ya hemfu mu Nyankopon da. Yes. Ahemfu no efiri Ghana etifi kosi apoe atoye ne anafo. Na bia be ko bia na bosomsom. Yes. Di Nyankopon se enye nyame fufuro bia e wa asase so mfa. To aso kakra. Ah. Ah. Wase nyame so ba mfa. What? Ba se wo se wo hene mu a no no fo abobo. No obo ntuma asi na so koduru nsuo no na wa ye de. O de empanimfo ye. Wase yankoto nsuo. That's yeah. Once me say ebinum tumi kasa abosom no ne ye dan wo. Nipa kasa abutu sam wo ye o. Abra wo nyame a wo nyinsa wo firi wo na wo twa mu no. A doctor for mpanimfo no kire se ensu ama oba nyinsa no. Enkora egum no bia be 3 million. Yes. Tinkura 3 million na mokopa wo de ba kuma ye de. Ba kopa so nya to mu ayeka. Na wo de hwe wo hena wo ti ase ne. De eso unu sa da wo kwawura wo de ni mu no. A wo ba asase wo so da no. Na mo ye nkura be 5 million na mo ye de mo pere. Ena nyame ye wadom na wo timi wura ma wa ye de. De se wo timi di mankani. Yes. So ta se wo timi ka so ko do anwa mo ne makoni beef. Nyankopon se nyanya me foforo nkoto won. Sinani pa suma bosom. Yes. Ya hemfu nyina suma bosom. Lebi ameka se papa ti ase se me hwe na ya na me wura ho. Yes. Wo kan we so a wonye de on ti ase. No dem se ewiase ne tumi na ne de ti a ye de ye di no. Nipa be wo. Yes. Ohene mi gina Kristo Yesu mobro so abranti a wotie me. Maami a wotie me eni abosom achi da. Abosom eni achi da. Yes. Wase enkoto na nsom won kwai. Ah, na ensom won. Na me awurade Onyankopon. What I say? Wase Onyankopon a jealousy ye de. Na jealousy ni ye obi ade. Abode na wabɔ no wa wagene so obekoto no. Yes. Obi a wo som bosom bia Onyankopon se wo jealousy wo.
Ojo ho yaw. Yes. By ahemfo so say no masa afa so mo se tue duam Onyankopɔn nsa. Growth until and so one until omo wi a no mo de ensa na gu fom. Nyankopɔn meje ensa no mo wo e fom. Now ohene ne fie kraman no wa top plate bo ade ama no de aduane ayede ato ne mu. Tweduam Onyankopɔn. Yes. Ɔse asase ya. Ɔse brabaje san na Nyankopɔn nsa no. Wo hwia ayede agu fom. Now ohene ne fie o okra no wa top plate ayede ono obi ba no akata mekra we de onidi fom o. Wo de no na epa ni monyam. Na Israel Nyankopɔn de wo so obaje nsa no so wadane nyame kraman. Ohene awurade betua ɔka sɛ Yes. ya ahemfo no bebre na wo ma wie na soro kunyame ma na ache. Ahemfo no bebre awie na nyame ma soro ku ache wo. Yele bia me ka sɛ wo ya branch e pa na openkwanche a Ghana hene ma obi ani. Yes. Ghana hene dia ye ma obi anya dia ani. Abranche nse we be ankwase asem o. Yes. Na no osomafo offense e po ka kire Koronto asafo. Wɔse ahene no ho asɛmpa yɛ nkwase asɛm de mankrofo a ayira. Ye kan sɛ wanhwɛ ya asase a onum so obetwa atonti wobɛpere ho akodi adura kodi. Wo se pɛ no on sa asase so no ma na nya hwe. Yes. Asase na wo pere ho no sɛ wɔgyade nyina wɔyɛ de yɛ ɛkɔ. Ba bia akɔ no de bɔne ne nsapa ne kɔɛ. Yes. Na wobɛkɔ akɔhunu de wɔ hɔ. Saa da no medɔfo wobɛnu ho so na ka akyi. Yes. Waso kakra ma me. Asɛm yɛ awurade no nkonfoɔ. Waso obi a wo ya ahoni ne fa no. O tie gya no mamu yo. Esoka. Kwai. Wasemefa emasu kosi awon to aso. Wow, nti sɛ abosomsom ba abusua mu a ade sɛ wa wani be ba ho so ntem na be firim na de wo na nanom papa mo yɛ no wonyanya de yɛ entum wonyentum da ukɔra mo bɔ ukɔra mo gu nsa bo dina bochina potoa na yɛ de yɛ twene mo mu sɛ wani ayɛ de yɛ abre ade sɛ wonyentum Nyankopɔn sɛ nyasa efie bia mbasombosom no na mbakutu asase so ade nsuo no obetua nti ho no wo na nanom obetua mo ka the fourth generation and the ninth fourth generation Our time mesu. do say Nyankopɔn sɛ nipa usum ho nyina wo yɛ de yɛ so what I say sɛ obi a wɔsom bosom bia Nyankopɔn sɛ wo yɛ de yɛ nipa tɔ Ghana ahemfo Yes. Ghana bosomsomfo edofo mentabo abranti ado ho ama bosom abranti a wodi duro Nyankopɔn sɛ wo taa no Yes. and na sɔfo timi kodi aduro kodi bosom no asade nyame de yɛ de yɛ abutu so sɔfo awieye o. Yes. Obi atuma a wɔyɛ ntu okodi bosom no ɔde nyame abutu so oba ne yɛ tɔna de ɔsɛ Nyankopɔn adom o wɔsɛ nipa biara osom bosom de ho ato bosom ade. Yes. Yɛ mpanimfoɔ sɛ o sɛ yɛ mpanimfoɔ no sɛ ɔmo de ɔmo pɛ sɛ nipa bu wɔ mu no sɛ ɔmo de Nyankopɔn ase ɔmo de nyame na ɔmo tamfo de yɛ ɛno no nipa biara osom bosom to ɔhene biara ten awurade wɔn yɛ ɔbɛnya asɔfo obi nsɔre na ba tete wɔn nsɔre no wɔn bɛ deceive wɔn bɛ yɛ na duaduam awurade ka ho. Yes. Tete wɔn nsɔre no. Yes. Miɛnsa bi no miɛnsa no Roman ne saa nom saa nsɔre no wɔn bɛ yɛ duaduam saa duaduam. Yes. Nyankopɔn se sɛ woyɛ nipa na sɛ ɔsom bosom a wotan no wɔn so ɔbɛtua ma wɔn toatoasoɔ so ka. Yes. Yɛtɔ da sɛ na mekɔm na fie na mehwɛ nipa no na mewura ho